Yo, sankofa tiefo. And then so yasen abandana kodwobo achenchen. Kakare komfo. Ene yesane na betwetwe nkomoyi. Madaro madabi ase de ye kan. Sama anye ama afidi ya ntumi entumpon a. Ye nyina no madaro ma yebra ye kwa. Timo subscribe no na mo share ma amanfo. Ne dwumadie ne etu koso. Madaro ma ye wonana nchen. Se de bia ye kan no. Modie introduction na yebeye no. Adaroma de wani nye ho ene de ebeye woden na matwere. Modie montwere, de monte ase montwere. Ye bana na nchen a ye beba bekenkan a kyere no. Na wadaroma enkrofo na ye ne omuye adwuma no. Omusi wi omote ase wi omonte ase. Ne ye ne na ba be hye akyere adwene ewo ho. Madaroma ya amanya ne sa amayen. Sebi mpanimfo mu na kan se de wotwa se woni se na chiachia ebi ye de bana na nche ye ne bedi nkoma a enimi se ye de ye ya na ye ya de ya bizu ana ye moye homoden na ma kyerɛkyerɛ ye ne nso ye di so na ya amamo na wadaro mama hanwie Yo, mejimuso Asankofa TV. Midiane na nakwadwobo aten kakare komfo. yao De mi number betudwa. yao Baby am kam say number ndi mi yusu mienu. Na mi akasa number mienu no mi mpeni yusu. Bibi nti na ma mi yusu mienu. Timi old number no 0245 0245 30 76 94 0245 30 76 94 Mene number mi yusu pa. Ana wadaro ma komitete ne ye di kan no abedi hu nkomo na de ye tiefo na mse ne umani gye hu obi wo ho a sabi akoba bia ma sabi na wani ma obi atwa nadi obi aye na za obi agye ne sika wantimi anye no enti ya na habinum to wadaro ma komitete no sen na etie yo meda etiefo ne ahwefo nyina ase akom tete do ewo ne ewo emunkyeremu bebre obi wo ho a untie ni yo wo koma brafo nko a sai nipa no ewo se wo konfu a wo koma brafo a obetimi ahwe wo wonuro obetimi bi aka wo ma brafo na tiesi oho anu obi wo nso a wo koma brafo nko a eso dam sika pebo ni nti wo de ta no konfu koma na no agye no mi wo obi wo ho a wo komo abrafo wa gita no konfo se wo tete no ade ata no no ne nyina wo makora na wo tete ne nidi yasem o ma no we kana man o ma no we aponche o ma no we pitire ebi kura wo chirinwo wo chirabe ne nyina o ma nidi no aka kire ne se wo pon ho na akwa wo kwa na wo akwa o mra no akodi so na me yire na me de na bre wo se hwe no adi a me bosu me mpe no de ka me yire na beda na me yire no maba ne ncha besra no me ma enti ye wo akonfo no bebre wo ho a ye do mo konkom tete na omugya kodu afi no tira akotra ho no se mfie ba di ho de mfie ba di no ho a ohunu hwe fi se bosu na dwane eja no eti wo sa akonfo no wa ya makora no bo asesa ani ya wakonfu wani binsu wo ho a sebe na mfiri master no ko ni nchen no akora no ko no kutasuban bia amuwade honhom adwaman honhom krono honhom konkonsa honhom akwadwuro honhom wade ni nyina akoduru ho etu kwa sebe wo na obepa biribi afiri ho no wo so me ya akoa na mmom na menya akoa ma eti basa master no so na ni nyeden enyi akwada no ho eti obai wani ekire saa na waro ukọ ani obi wo ho nso a bosom no wo ho na emmom bosom ntimi nsi fam sɛ de opɛ no akadi a wose wo ye de ka no ma bosom nsi fam oni enso obegye no eye sikadie no agi ni sika bum ebi kura timi je 500 million 300 400 million de ehia nso ahun sɛ
akora na yɛde no ba ho nipa no wɔde no ba no wosika enye no say ya wobɛgye wudin na akora no bia oba ye ne de ntiro oba ye no obehunu na wagye ne din wagye wudin ne hia yɛn kasa komtete enyi sika ana obi wɔ nso a nipa no ba ne nkyɛn a sabe ya na bata ye no wato atwene sɛ me de waba ha de obeso wugya ebi kura kwa komtete ha dan na etimu konfo no kura wɔ dan wɔ hɔ sesa dan de me de han wo betua lad be wo basa so wugya obu a akotena konfufie so otete akom afe enura wadware kura enuru numa sensia asa nipa no oje ni sɛ wo sɛ na wo ye ni ye obi a waba me nsɛm titie bia na wokɔ bia no sɛ obɛyɛ papa o sɛ obɛyɛ boni o me nkasa ntia obi waba me nkyɛ betete akom da sanatie obi a wobutaa oba a ye bia wode kɔe na sɛ obɛba me nkyɛn kaka wona konfo na mse me de aduro bɛka me odi obi waba me nkyɛn bi anim sɛ konfo tete akom o akɔfa aduro we no ade ama na dware nanso no akɔfa we no ade ama na dware wase o madware na aduro me di oni me ya makɔra bi oni me bia bɛka me fa duro ba akoma nipa nware o aduro a me hyama wo ne no bitumi ka nuro be nu sia ne bom ma hyama wo me pese o yesija ana me de duro mo adware a me hya duro ne si wo nanum ama duro no bam no adware no 21 days ama duro na wura wo widie mesunsan eni oho de mesunsan pa bread be kɔ widie num katra maso nyina mesunsan me ma katra meja wonam ha mesunsan agwara duro me de be maw me ni bi me nto agwara da me nima de afra ne sa nanso na asabio akonfo bɔne obi nim sɛ ɔto agwara ne enu sɛ wabere itina da bia me ka kyerɛ m sɛ konfo a okuta agwara bia no wo mene fisa agwara ya duro eni asem ana ya nananom so tete ahonhom no aboso om di asem emfa wo do asem di kan okoto na oni bi mema duro pu ankasa na so oba so obetete akoma besua biribi dia obehunu biribi no akọ enyi obi akotra ba bi so akotete akom afe wadware aduro mienu ade omuta pepa so amangudua ne awan ne de ama wadware hwinim amangudua hono no eyaduro abra na yaduro na momfa niam bi keka ho na nipa ne nsipi na bosom no se wokwa akiri kura na obetene ho mfere no aba no aba ne nkyɛn yo ana ne akomtete enye sika na wogie no no wobu ho a akonfo no ba ya obetete akom na watwe he adura no de akosi agya asieye wo sa akonfo no sebe wadwene ni ho ewo se wudware akwara na duro magonya kokowo duro suro firi ne mu asieye kura de obokwa akodware asiye a eye wo ba wi adwuma no ye do kwasie ma akodwa o lasawa eho ne eba hu se biribi awura wa wie hu afiri mu ugya no ba bia asiye no wo bia wo kwayem kuro no nko abetu akodware aba eno ene denhye no the last stop na obi ba na so obetete akom woni akoko duro bi anko no o ma duro so ade akosi adwa ese kodware na wo kɔ na biribi kɔtɔ so komini hwi na owu a konfo na atetenye no wakuno akumnipa enti akomtete no ewon bebre ye wakwara bi wo hɔ a tina meka wakwara bi wo mu ade wo ye ne dan ne master na ni nyene ho da eti ne pa wo so ode ma no no wonfa ma no ana obi wo nso a ba bi okɔ ye no konfo na meka sɛ konfo bi wo ha na ni so biri na wo so okom woni mu akomtete ho hwe wo busasa ne master wo yi kura oni bi ye wa konfo bu a oni master wo kwa ha no akɔbɔ apaw wo kwa no akɔbɔ apaw wo kwa no akɔbɔ apaw wasemi ye konfo na nakola sani pa no wanya konfo wo busa ne master oni bi nakola
Ni ya ka master dia kaka wura konfo mi wo master wo. Mi kwa tete akom won kwasa kuma konfo duedu ana tete me. Konfo duedu ne ba ne me wana tete makom. Ana ne ba champo duedu ana ne wadi na ade. Enti da bia me se medi yo, se mi ni yo, me tie champo duedu ene papa na duedu so ana masore. Yeah. Fi so am na ne wo mama ye konfo aduro ne de obeka ho. A de se yedu obi akodi hene. Yedu kodi hene ne ya nkyerɛkyerɛ wa mamra betumi adi hene. Wotimi ni hene. Yisi yedu kodi hene kyerɛkyerɛ wa mamra. Edu ba bi kura kyerɛ wasa, sɛ de obeka sampanimfom, sɛ de obeye sɛyie. Ansa na watena konwa so. Etimia me papa. Konfo duedu nyame mfa ne kransie yie. Ye na ne ba champon duedu na esi na nan. Se me ka se me yi wo mboni aya na mabre nyame. Na bre nson ama me nsa nyema. Etibi wo ho a omega say kaka wura konfo ana etete no ana ne okoya wayi ama. Minyi wo mamaye. Da bia me shows bia me bo omudin. Na che se me kai wo mo. Na na mare e kai no pa. Wonne abusua wakuma nyinara. Me kai obi a. Na akomtete no die owu no maka kire wo no ebia na kwara no muade tini master no empese oboa no ebi so na kwara no bra no ho ase na emo master no onim hwe sika nti no oje no ti wo condemn yeti na no make am say me wo konfo bi na no wo fra me wo se ne master no wo call no ho no wo kom kuma sinsuo ibi ye de na kom obi ama na sa adwuma no krama nyina wo manewe adi omunu aponche kana ma wo munu no omu aduane mani die oh se wokwa mumusa na se suo no ba ne nchen oma na hadi yinkire hwe wo de okukuru ma akudidi ope wabodam na bosum no baaye no wona de ne yire na no de na brewo eti memiti wai se wo bosum di na ntwie wodi aponche wodi die obeduru mi fie ha ade am kire bia uchi ade am nie bia me yiri ni ana ye konfo anso a sebe me kom ye no mache ana me nso me kofa ba na me ni obi o ka me ho etimi sra suo no se abrafo no de o ma me kwa ma me nwie fam gya ni nwie wo na se bi be koma no mu de amedi o mo aduane de me nye bi makwala bie no abeba komtete abema ado nsa to abrafo mo gyam tabi Sauba no de abrafo nkwa na ba de ne wasa de obeya abrafo adwuma na tano konfo bie no obeba me ha meka kire wo se me due abrafo nti so fa nsa beto mogyam due bi ana de mi kire no wo su di de mi kire bia wo kiri wo kọ na ase afa de o de open wo bedi dia mi su ho kwa na anya beduru mi fia de mi kire bia wo ki makampuwa kopum se wo bekọ wo akopagame ama obi on so ko kaka wure konfo asante agona me nam tete wo eti konfo a akwara aba ne nchen na di akwara ni kire no asimi die midi eti wo kwa no akogya edie sa ofin se wuntimi mo na kon ma ka kire ne se die mi die ni emi ntimi ma wuni bi eti ni ene na busuafo no wuntimi nhwere die no amana busuafo abem na me tie ya die mi kire tano konfo bi enu a wo kire dwan tano konfo bi enu wo kire akokọ saa ne ma we ye me maduane ya medie enu na medie eti tano konfo bia oba obedi bi so ya brafo konfo ati na America no wo ya tano konfo abrafo ka ho medware utano duro ama asuo no we ma okro obeben wo ama yehunu se ampa asuo no oba me woni pa bebro beduru mfia no mo asuo mo omtano no oba ya pagya oba adwo si fam pagya kosua so se ya wode to wapampam aboa na tano na si fam nipa bogi so ofia bebrebe me nkwala bebre ayekoi busa omo ye be kama sama kyerɛw wo kom brafo ka ho a ye dware utano nuro na duru ba bi o se dware wa brafo duro na brafo no so nsunya omo de simple eti akom no ya na edene ahiafo ma na kom ka omo eti obi o kwa kom tete a ne master ana so wugya bo wakom eti uni abadaye kakra
etu betimi anu aduane na sakora no woni sika na wo no yere no ma no mu adi ebe ya modana Debi. ene me ka tro so ye konfo na okuta sa suban ya me wakom mi mu no sakora no ka se dabi mi ni waduane me ameno am dia ene e fa no kora no ono abanu ane de na se tore bia utwa akoko a akwasu akofi nso beje kwaye waduane utwa dwan bia no amani bi beje kwaye waduane ene so ono ana so beso ni ja bia waboa ho no obae ana no pa ho de a me mkwadwo boa tene me konfo ban ne de oba me nchen ya me nkase kosoja enyi de bedidi da ase ekurum eti bread bi na afin se bia na de na aduane abaso mrofo aduane bi pe indomie mi pe de hwan na ne de obaye bi kura wo ya na papa na me kondo bedibi na se meka chiro se sowuja wo busuafo na nhwe wo de abra me ye ba ata de me nyibi tuba na woni ma abosom be kire obaje wo wo busa asa wo ye wo dan osia na wo ye wo dan a obi wa oni dan na wo matete akom so nkofa bosom nkotra busuafie tabi eni enti wo ye wo dan a eno na ya na bosom no hwe se bia wo da wunwie ye beja wo na abekọ na ebi akoye ne ma mfata na ama ebi asuo no kura bedi se bebo atranse na ebi a wafiri wo nche kọ no enu nti obusa wo se wo ye wo dan wo se ame ye me dan tu fin se beduru da sen na wawie wo se beduru afi no mawie o sa na te de a ne ye mema wo mfie mienu tu be wie dan na afi na wo de afi no so anya daage ai tutu ntutu ye nyina ansana wo de wakọ akọbọ watrase sana adwuma na tie enti mabie me pono na nakọdwo boaten kaka ore konfo abie a wakina wabre anasa afi na kom na kan wo yemfa amre me kwa ebrentuam no mdware aduro sa me hairdress ye dwaye me hairdress fie kwa ye obenantim bi wa ho a we hemu dware aboa na boso aba no de ne namuni yesa so ho aduro ne ka we gya no beba be gya no wo bi ntam ka tuo se me konkom hye wakuma konfo duedu na tetemi eti e ka haban a no bra me nimpa na duru ba bi kura bi aduro no bi wo ha na me pede ha me nya de se bekra e de abra me ti e ka komo a minima komu na emmo mini aduro se me de yakaka bensam sam abeni che obi me metu agwalagwa ato me na me wiem firi se mini agwalagwa duro na emmo se obeto ni hia fi se me nya obone nti se wo so obeto me agumani mu ase ato ya na e ba wo so eno aduro de me papa no wodi bi tete me di bi dware me eti wo to me ahweyi fi se akomu ya ye komu ye nyina enuado na to obi agwaraga pagya no hwe ne ehunu se wa bene de omene adubone ne kura wo bene de omene wa bene ne sen bene ne sa aduru ati ya de yiye ma niam akoso na de obi hia we na ye yi obi ene ye ka bene na agwaje agwaraga de kokunkum nipa obu a akwaje boso de nipa no odi kum nipa so masima me na je 300 million no wokuno ade akina we di aba no wokuno busa asa wo no ya udi sa abone no nwa we kire bo na udim nipa bo ana obi di obi bere wo se kunu fa adwuma beda abosom wo mai wo chiman na ade asom beje wo nti nipa bi a ono no wompa wiye no obesa wo amabosom ya bebu nanim tia no bosom akina no okun de enye wasem na wo akwaji dubone sam de nipa na mekumu de ye ka konfo a wonka ho enka nkyere so wo frɛ ho konfo obi okuta duro de kum nipa wonya konfo etimi hunu obi owo akomtetie mu na akomo akana minim nipa bebre obi akodi baabi mfie nsu mfie de oho ahunu hwe ana no so oba anye se oba ya mede chaw ende ya mamere kwanso na emu abu a mokokọ baabi mi atwitwa ma mo 300 million 400 de mi nyi obi da bisa ba hunu se ahun hi akom kan wa bre wom ti wo to ne ma no na se bi abetu ya 300 baabi ne ebeji wa betu ya chimu mienu ne se fafambra na emu me ma wo so uja na emu ba na ye premen na ya ho prepare bi a me ne me yiri ye ne ehuni ntie bi apese wo no wa waduane die a kada chen de mi nsi wo kwan
mema akwan na apart from ye no oba enyina ebedidi ayo to bia me konfo asomasi ese na eduru so popom ye ni no na so de asi so na me no ma me mu nyina na edi eye nika konfo bia no aba me fie ama matete me da me ntete nipa me do nipa da bia me joku sa na yesere enti me committee ase obi busa me se na 92 se de osi ba meeting ase a woni uye eti woni wo yirimu eyese ya na me na wo kora me no yese na me yirimu na me no mo nyesa obi firi meeting ase be didi matam ha so wenim ha wa me sitie omnim se wo ye japade anka wo ba no wa ekuntan obo sa kaka awre konfo na se wa jimsa na ya edi abone na maye wo oba fi be di matam sa wasina se wa ye japade se na aba meeting ase na ojoku sa na so ene ne medidi atem no me bre me ho ase me bibia aso na waka me kaka awre aguna maye so ti ehwe mu am ye man konfo okore me fa ntumi ho na so oye ma konfo eye me na komo man na so ana nya ba bia na abedo akinkire na maso asifam da bi o me puano me ma no sombo maguna man sombo ma me maso no nantwie o kire eno obi e hefo twa nantwie o na me de na duru ho da bi o na me amoa na me kotia nantwie mo gya no me hunu kura ansa na so no ba wo ma wo me ba ya na obi kumi ato atwe aduane ede eti o me kuro de bebre kan se kaka awre wa free me so onimi so biem no me so ade na makwa agorase a wo ma bebre aka wo mo aka ana nya de amomo kan me pesa me kire me se me ye konfo nya de amomo kan enu nti na me duru ba bia me de kaka awre duru na ase ya otumfuo ya yo maami ayi se me de no koy hwe nipa eni hwe bia ye ma ye ka asa konfo nkokom e what is saying eni po bi nya ba bi ntia na kaka awre oba pani nu akosi fam wo nu obi akosum na to atwene me ba na bomo ma ne yesen mi be twadwa na me be ye de eti na nu nti no kaka awre wanya adwuma na eti me koye nu wo ko ofuru na ase nu wo koye ma obi o za kaka awre na aba furu na ase eya bene eya duro dabi enti me bu kaka awre aguna ma japade me bu no me so no se woni kura fi se ni ntina na me te ba bia ye frɛ kaka awre konfo me dina duro akiri me fa me boso no nya fekubo nya ba bia na kaka awre si fam ba bia me kura no sie ma no ho ye na ti de oba si fam bia na do mu pu behwe no ana so opa na hwe akwasi de oba afia wa hu no bra fie behwe na aba na aba hu ba bia tumi wo na aba na suo ni si fam na aba hu sampa kaka awre na ya ka na agona ma ya de esi woni ho no se kaka awre wo ho me kura ni yiye me ni sie abra ya kire su agona ma obi ahuni wo ba se bayi kakraka wonnam krom se ya nyame dua ya twai ase na ya kire no ye bo apade adrogum de ya wasia aha na ya kire no agona ma ho ana si wa ahunu nenso wodi obeka na dwene e wodi obeka de ope fi so sombo mam tina me fie tuo da na na dudi agoragora ma japade asifia udi agoro ebe otu aku etina me na moda bi adin fedifo tra be wonse matara hoda bia ba me ntra bia ba da se obako nana wanhunu okona damfuwe ho empata ya bobo na agona ha nkrofo tra se edin ko na se wahun samti bia se da de bia mo mfie me ntu kwan na me nkrofo mu am mo mfie Ubebo mpunu mejiso ebia na metukwan etimi nya akesesem no na me ntoka mumunu ntumi ka akora mini bi adwe ya na mtitimu etu obi eya madom sa kaka awre konfo ebia matoka we bi de bechew ana me baaye adwuma ye ya so mani yenko
na ebi akɔkyerɛ car opa me kɔ amɛkyerɛ wiemfo de Ti. me nkɔkyerɛ V8 me nkɔkyerɛ Land Cruiser me pɛ car the consumption no wɔ fam No. car wo tɔma me a wo yam nhyehyɛ wo nwinwi ho me kɔ am si ye katachie tɔketo yi ma me akɔbadie sɛ mini car me car nyina na asɛ esisi fie mini car enso adwuma yi ene car na nam mini bi into obi wa burokyire no obedom me sɛ bi anana car mi bro bi na asɛ na na obi ama bro sika fa kɔpɛ car di bi to na tenemu ena mo adwuma wayɛ no wabosoma ya ma minti fa tenemu a meda ni pakorase sa enti akom tete masa enye hunuhuna ana kom na nkasa no nya hunuhuna wo mo amakoma ya hunuhuna dodo akom ya hunuhuna ye wodi akom hunuhuna nipa na Yesu Kristo krobo hunuhuna nipa na de akom asisi obi mom yankom nukurem mom yankom nyansam mom yankom adwinum mom yankom odom mom yankom timem ahobrasie obuo odwo ana mom yankom boso no ba nipa so no obesie ye kasa kire bosom na wotie obuo oba na bosom na nipa nyina edwane na ye wo mofe mon kasa kire duro no wati wuram na adwene nye waba fi waba nipa tebia mon kasa kire no se duro ni nipa na abetena edide na ati wuram no waba atete so meboa mo amakoma ehu ene obi koma na otwa na katrema eye magician kwampoku dan say krom eba TV so obehwe TikTok kwampoku wanyini meboa krofa say isam womwe womu anu omku nipa sie womu na no omsore ene omwi nyina ene hobiem ne bi twa ye ne bi twa ye katrema enya kom eye magic na mu yi akom ye hunu ne kanayo beta no ya na menua mu bi no me milemu omo eno se ne nipa no ye peye me yenhwe ti ono ye sa ade na nanu ne be me nipa hunu se waben eno so ye visa ena ye me yenhwe ni ho a obi ani mi se duro ni ho yesa oye biribi na obi hunu se akọ twa ne katrema mu so wo we mpentoa ne hunu se wo ye si tu aprogu eti ano na waben inti obekọ ho inti ono nso de ne saade ne wi ni dom se ono nso de be na adwuma enye bone idida bia na meka se nana kwadwobo atene kaka rekonfo me ye nipa enti se me ba na me bekasa na bia wo konfo bi etwiwa enye se bia mbo apare se me bedidi watem e bia meka se de akonfo bebreye se de ebegya na ye som no enim abenyam obi ehunu se ene de akonfo se no omotie na bia ye nuanu bi ana omo ye saa niema we ni ye niema we gu akonfo animu asia na obi wo saa tebia animu a wo ejai na nyina akabo na som na yefe timenye madwen se me bekasa tie me nua akonfo minim se kaka awre konfo me wa konfo me de akonfo bia respect me fi se obi ante me ho asembone me ni di obi atemu da iti ye den ana me koka biribi ati obi yere kasa de o kasa yere funso beba ho ti me kasa na funso ba me kasa ho me nipa me nua no akonfo eni asofo obi amfa nkyere de omwase sankofa atiefo se de nana kwadwobo atin etene nchen wo kan no ja wasese bi waye nipa mfunso bata nipa ho ni nuanom e papa mo ne maame mo ne wo fa mo se be so kasa nanom fuma madawro ma mo mfa nche no so kasa nanom fuma mo mfa nche no se be nipa ana ba fuma nipa ya ye nipa de ye ne ya ne ba fumfum ye ho na eje de achecheche ye ho sankofa tiefo ye damase se de bia moye maye no se be ye program se ya na ma share na ma subscribe wa mayen se ya de bi nya ahoden ye timi aba program ya ba bitwa na mo nso matimi ahwe se bi ye nim se mo de mo wa akwantuom mo wo Ghana bi wa amana ne bi wo ba bi bebre ti mo hwe na mo share mayen ya ena be mayen so nya ahoden hu se esi adwumadie na amanfo oti amanfo ohwe madaro mama anhye amayen a yente eyentimi ntoa so de wonte ase no madaro ma de na watwere na de asende yen
na yensu ye kwa se bisi yes ye na ye kwa ye okase papa we so wante ase maami we so wante ase ye ofa we so wante ase ye ba ye ne bedi hu nkumo ye na na hodwo ya de nyina no se bi menye hwe se ye ba no obi abo ye betia na obi ate ye na ase se na naka ase nti bi amane nye ho ne ye bebo na mane ya obepopo ni ti se de wo kakura se wa wate so wono watu ne bunfu da na ne bunfu enso timi mfu nipa da ko so ye nipa ho adwuma na wo ye timadaroma na maye ne saa mayen ese mo de mon share na mon subscribe mayen na mo de mon tiase mon twere mfa nto page ne so na comment sense ne so mfa mayen na mo de ye ba ne nchen a ye papa no ye ofa no ye nana no ye bibia no na wadaroma de be ye ba be ye no nipa no wasisi wonte ase ana ukaye ni se mayen ne na betena se ne naka edwumadie na ekoso kakra saa ti ebedamase ye de besi ada foforo ye betoaso